Good morning, Nana Pay, Bibia, Utimi, Efribia, Medinchia, Kase, Edifi, number 1 radio station, Adom 106.3, Edinburgh in the Anapay. Anapay, Mimau Achi. Good morning. Living a Mingabo. Bibia Uti Amphibia. So Ghana. O Afghanistan, so Kaswa, O UK, Bibia Wishibia, Yedinchia Kase Edinburgh. Yenim say Yamina Waye Wadom and a ma at the Pabi Achon in the Anapay. Good morning, also for SK Bibia will be Anapay Medinchia Kase Edinburgh. No Miss Hameda Wasi. Good morning, Papa Bishop. Bibia will be Anapay Michiao special na Senate Bia was a mihuno. I feel a new wish here, Papa. Good morning. Intimate more official pa. Anapay dia chinwe Bibia will be a Nyampesa Wuyenese, Uden Nasi Ebema Irade. Chere enisom fema erade ma erade ehun se ne waya ma throughout the night ni weni so babu se bra sa kwatafo dubi yare no
ba ko pe eno de aseda edema no. You see, in life, so person nyame ye bibi bebre edema wa ne nyame edin kan ya ma wo no bo modern fasida fema erade. So if you want God to do more, give thanks to him. Whatever that he has done for you, obuni say ya de keto ne fasida man no baby bre ma. Yesu sa kan brudo no Bible say Yesu dase. O dase no nyame ma no ye bebre. Into pe kwatentia da Awurade asese anadwi wa show so no ma de pa achi nyame e de kwatentin bedomo. Wunya ayaresa wo de Awurade asese Awurade mere wase sempo me yare nyina wa hwem so ebedu sabre na se eye wo de nyame ebesa wo yare. Nemu so fa Awurade ase da enya dia ebeboa wo. Nyame nkwane watchman aso show so na sade jepa bi chiwa omba mbejisika mfuru nchen. What you say? Nyame ne watchman show so a onda nem obon hu ban esan de apomuden e de nkwatentin e de yedi e ne nshira e de domo. You see, se me betra fidie so ye na mpese wuhunu nyame personally. Wankasa uhunu nyame. Te say na ye mame e describe nyame say God is a great God. How do you see God? One say I catch you say David say the Lord is my shepherd. Sana David hu nyame. It was Psalm 23. How do you see God? Paul said, my God will supply all my needs according to his riches. Iti Paul who say nyame de oyo hunye ni nti ni hia ni bia nyame de mano. How do you see God? We ama makai bra ye wo bremeskuma na abawe bilidi praise and worship we not tuntum nya osi nyame wo na ode timedua e de twetwe osin. Enche bia ye beko onyame ase na mpese bo mpae na wo de Awurade ase tuntum nyame o kamfu Awurade se na ye ma me merigansa ono opegya Awurade edin no nti na nape bia ye di hia okwan no. Me pese uhu se unye nipa uye nipa ketwa unye nipa uye nipa fon but uye nipa uyo dehye kese a unhia nyankopon esanse nyame abot se nesaso unimza intimbeso tell there's no way that you fail in life if you say nyame mfeli. One thing I can say wa brabo mu no wundi ngugu da if you say nyame we ni ngugu. Enana pe me no be kasa bibia ebeboa e ma wotumi hu ekwanya wo be faso na watwe onyame enim nyam onyame asomdwe onyame yedi e de aba ofie. And I pay for Bible. Na meno enko onyankopon asemu ewo Philippians chapter 4 unim eyede Philippians chapter 4 oho ena meno kan fronu yana kacha na se sabre software wabetina kundwane mu ansa software ke be sore no obeka bibi e de akiro afo apomde hu. Suffer Stephen Amwakon of Methodist Church Community 8. Good morning. Nyame inshiro bebre mi hu wache meton kache. Onua good morning anapay.
say nche bia no mehunu na masan mate wonka ti mehunu keke obi ohunu bia na mehunu keke mehunu na masan mate wonka. So good morning enana pe me say michiawo. One of the good pastors in some Methodist church. So for back or Brennan Huase or Pempaye on Fanya Miasam India grow or yet discipline. So for Stephen Amwakon, good morning once again from your brother Reverend Eric Ampiaw. Orafo yanko onyamia semu ene anapei na edumri bia na nipa ehwe se meye den ena menya solution. Edumri bia na nipa nimse ni oye no eno ene den so ano bebre no. But ene me pese ohun bibi e onyamia semu ade esese woye. Nipa bu ho ade chie obesu saa. You see, your cry, your tears can never move God. But you are deep was we are it me move nyame. Yanko. Philippians chapter 4, make verse 6 and 7. Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your mind in Christ Jesus. Orofo anapei meneo kasa ema wotumi hunu se bibia ye friend stress adwendwen odofo obetumi ede ato nchen ti odwendwen enye no ene besesa wabrabo. Paul na wenye experience or that prison eno ka bibi ede fitu ye nyinafo orofo anapemisa se o hawo ne sen ekwan me no peso hawo ne firiso wadwene se odwendwen a ene beba wadwene se odi ebobo a ene beba ti Bible ama me no atiase ende se ma wadwendwen wabobo ma wo hawo datwene fato nchen jai adwendwene no anape me bebe ka kiro se jai adwendwene no awono mai inti wadwen sa sikana upenunya inti wadwen sa promotion bi ope emma wadwen sa nipa bia woni da no so sa nipa no wedi wehwambo eti wadwen nipa bia so wonim akansem bia na nkani kwanso ka kire wa kansem bia enye ntoso bate guni pa bam enti wadwen saa wunda adafuti ye wo kwan a wofaso a saa kwan no edi sakraye ebebrewo mame me say jaisu no wulisu obesu entumi sisa bibi tie ye woni pa mienu oba tan ene ne ba hega ene ne ba Ishmael. Bible says sankrofo mienu ni nyina no mo how because abre no na ya pam hega ene ne ba but hega edi abobo no na akwala no nyame ate akwala no ni su wate akwala ne mpaye Paul emma menu ya tiase nde orofo wutie miti mema watiase nde se adwen ya wo dwen no entumi mfa sekrebi mbreo enu na Yesu hwe din no ka kire suafo no hwe monhwe bibi ewo Matthew asempa Matthew chapter 6 28 to 30 ose hwe aboa noma onye djuma no mpo nyame hwe no aboa noma odidi onum
okoso kase hwe Solomon na hunye nyina no mpo no anoma nyame ma anoma no ho ye fesen no jai adwendwen na wodwendwen na mu fa ha no fa ye mpaibo mami abrante wo kasa dodo obia ate wo hawo obia wuri se wo problem into wo dwendwen but ndana pay me wa me ka tro se e kwanyo be so a that you can attract the power of God, the presence of God. So betumi enya onyame nani mpa onyame nani nyam ene onyame asomdwe no one a prayer na mpa yesu ebema onyame nani nyam ba no na chese wonka se watinka se me wo how be enti me how no mami ko nyame ena na pay me catch obi a wo how wo dadwe a wo dwe hu na sabru hu ne a wonye me be so chese wo solution ye prayer ko onyame ni wampaye mu nyabiri bi ma ho na bompaye nyabiri ne so kokom na bompaye na ka kire ware se ware me hawni na dwendweni ma wo fon usi so bompaye empire ma wunya hoden so bompaye e ma nyame tie o bompaye e ma wo be nyame o bompaye e ma nyame nani mpasane o bompaye e ma wo ha eko o bompaye wunya tumi bia ahom bi ntumi yere entumi hya so ne hya so ade cheni and the solution is prayer enye mpa bi keka wo sori na okeka wano bom but mpa ye ni bre mpa ya woni da ho no bom mpa ye na nyame be hu se aw sa nipa wei owo hawo Bible say otene ni mpa ye ahoden tumi ewom ahombrase wom odin keka ho keka no ho no bo sampan Bible say eye djuma you can transform your life, overcome your worries by prayer. What I say? 18 pay me person who say this month, the month of March. Why for a quarter you have become stagnant in life, and prayer can move you. Eti wa bra busumi wemu. Woni we busu nyina tum ho so say ye bom paye. Look at Jesus. Before be cross no so no. Bible says say odem paye wan find dia agro. Eno ntina me no ka say samri ukonsofu mu a ye bom paye e ya konchene e dia ka ho 40 days to the cross. You know no bin mu friend lent. Bible say enyam payo ekeke. But for unko to sere fa konya mianim. Wan kase fa unko to sere fa ko obi anim. But with prayer, let your petition go before God. And Chebia na yeto aba ebimusu no want to petition the court. You see, the best judge about to me petition on this earth nyame. Buaba ho ni nyina no. Na fa wodadwe ni nyina fa ko nyame no me se wo kasa dodo inti depa nyina to hawo. Wo kasa dodo inti wo nya solution. Wo kasa dodo inti ama wo nya amane. Wo kasa dodo ama nyame nani mpa ene onyame asomdwe entumi mba wo so. Bible say fa wanyina ko nyame anim na sa wo yesa na sa otumi hu sania yede nase ma nyame woni anyame ayama wo a afi asomdwe fri nyame mu won sabeka. You see opa asomdwe wa ware no mu but o how no wo de nam go before God. Stress adwendwen or how amanie bia eda wo so no, the solution is to go before God. The solution enye demonstration. Te empandodo a wo konyame anim no, Bible say the God that you are worshiping ebeti o. Ewade nana pe me hawni se ma worry yene yefunu ma ewade esanemu ewade me worry yene me kunu sabre me kunu nafie me kunu anadwo bia na wapie na wagya me ho fa
vampire klink to serve konyamianim ewani me dadwe ni me hawi ewani salim Bible say God will come and the peace of God will be your portion, not the peace of man. The Bible can say the peace of God. It means that we are the peace of man. You don't need the peace of man. You need the peace of God. Oravo anapei menewo ka ema wotumi hunu se adwendwen emfa ntoso embro nemum etwon efi onyame na yase empendodo a wo koso odwendwen no anapei me se odadwen ni nyina ni solution ewo nyame nim na so de mpaya emu odin e de konyame nim a unya resource unya mwaye nyame onka na no ntumu. Bible say onu nyame esan zayunti nyame ontonko na wada esan wunti nyame omma wa onda esan wunti nyame adwini wo hu. What I say Peter, First Peter emma me no tia say cast all your burdens onto him because he cares. Nyame wa hu tio ni awufa mu bia nyame hu ena nyame adwin edifa wo hu nyame adwin ekwan a wobefa so ebefrim eti ekwan a wobefa so ebefrim no na wakọ ne nkyenya koka kire no dofotie ni eti ameso kọ nyame anim ne se nyame odwin hu odwin ekwan a wobefa so a saa ne dadwin amane a wo mu wobefrim. Solution nya busum bia be kọ ne nkyɛn konfu bia be kọ ne nkyɛn wei ene ma bribia me tena radio so na me ka kyerɛ sɛ bra me ware ya womba ya no nipa ka kyerɛ me sɛ odofo bra na me ne unko baby ye kwa tatahwe awon beba ena me say no way, I have a living God, I am serving a God me bom pa ye ka me dadwen kyerɛ no a ɔno saa nyame no otie me dadwen ontie ni keke na mum odwe me ho ekwan nam so a me hawo ne me dadwen a me wom no saa nyame ne bayi mi edi afiri mu nyame edwe ho eti nyame wo hyehyɛ de ma wo se saa dadwe no obayi edi afrim eti enana pe me kasa de kyerɛ wo se Bible ma me ti ase se nipa bi o wɔ ne dadwe no se on fa ne dadwe no yɛ mpaye on kɔ nyame anim no on kana sa me kyerɛ nyame no se na sa de ne ha ko to nyame anim a no nya gidi wɔ nyame mu na ka ne ha no kyerɛ nyame a nyame ba mie ama no ama nyame mu asomdwe nya nipa mu asomdwe aba wo nkyɛn. Afei suase na ye danyame ase o ya ye boni aye. Paul say with all these things no yes with thanksgiving put your request to him mnia wa ye ma no ma wani so na fa wo ha no fa wade hia de no fa to nanim but wo de abribia odwen abribia uhu ne nyame aye ma mede usi no na me kyerɛ sɛ wo ha no solution no ɛyɛ prayer enye abrewa bi na ɔte abusua mu no ɛna ɔbɛbɔ ne bɛyie no sɛ obi aka kyerɛ wo sɛ maame papa bi yɛ bɛyifoɔ na ɔyɛ wo a me pɛ sɛ wo te aseɛ sɛ ɛnyɛ no korɛ with your prayer sɛ nipa no wɔ ho bi anya nipa no ɔntumi ngina anya hwɛ mfantia wo nti anapɛ medi usi no na me kyerɛ sɛ wadwenwen no totu nkyɛn o ha no fato nkyɛn nemum sugu nyame asum o sɔre o ha oni na o sugu radesum o bompaya nyame a o tie mpae no o betie o mpae. You see obi oda prison Paul o prison ɛna saa bre na ɔtworo ɛde bre wo mu ne prison se monfa mo hawo na mo dadwe emfentu nyame so na nyame obetie mu anapei wo hawo no dadwe bia feko rade nim ama machi wan koso ngina faako na mum wako wanim. March is a month you must march forward eni kwanse okowachi ewadin shiraw ewadin kan ho so obeye siti na nia me no wakan odi aye adwuma if sanse obompaya nyame etio. Good morning bibia otimi bia ewadin shiraw ewadin dumo ewadin bon ho ban na di bia opeso ye no
nyame ma ensiwi medi wusi no na sɛ we Assemblies of God